Denkyira ya ɔman na ɔmo ɔden pa yi. Ebra na ogina wɔ nanso sɛ ɔman no. So ɔhwɛ na atoya na ɔmo ne di ntintimman pa. Free sɛ kamea yɛ sɛ akanfo ne nyinaa no na ɔmo hyɛ Denkyirafo ase. Ɔpem sɛ the year 1701 wɔne asantefo no kɔko ya asantefo ne di wɔn so nkunim. Wɔ abakɔsɛm mu no ɛno ne ɛka ne de Feyiase wɔ. Ebra asantefo ne di Denkyirafo ne so nkunim no. Ɛma Denkyira bɛhyɛ asanteman ase. Abakɔsɛm kyerɛ sɛ ɔhene Kwadwo Tibu a odikan ne bere so no. Asanteman kɔɔko ɛwɔ Denkyira the year 1818 nim. Ɛno nti ne nkura hyɛ asanteman ase nyinaa no na ɛwɔ sɛ ɔka asanteman ho na wɔkɔ akon no. Nanso abakɔsɛm kyerɛ sɛ ɔhene kɔko nyansakon asekyerɛ ne sɛ ne kon no ne nhyɛ danso ani. Ɛfiri sɛ betumi aba sɛ ntɔkwa no koraa no ɔno ankasa mfa ne ho anhyɛ. Ɛno nti ɛbrɛ ɔmo kɔ ntɔkwa no wie yɛbaeɛ no ɔno ahu sɛ ntɔkwa no amoa no. Ɛno nti ɔyɛ n'adwene sɛ obedwane afiri ne wura anim. Saa berɛ no na ɔhene ɔsɛe si bebo nso ɛna ɛyɛ asantehene. Ɛno nti ɔna di Denkyirafoɔ no etu firi Abankeseso ɛde ɔmo kɔ Jukwaa mekyerɛ Cape Coast. Ɛbrɛ ɔmo firi Abankeseso ɛfiri sɛ na ɔmo ni ahotɔ no. Ɔmo duru hɔ ɛhɔdwo na ɔmo nim sɛ asantefoɔ no ntumi mɛyɛ ɔmo ayakayakadeɛ no. Anaasɛ ɔmo mfa ntɔkwa bi amɛforo ɔmo no. Ɛno na ɔmo kaa sɛ kurom ha deɛ aha Jukwaa. Ɛno nti na ɔfrɛ sɛ kuro yi Jukwaa ɛfiri sɛ ɔmo tena hɔ ma ɔmo ho tɔɔ wɔn. Mfie bi akyire no ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛbɔ ɔmo akyi ɛyɛ Abankeseso. Ɔmo baeɛ no ɔmo anya tenaberɛ wɔ hɔ. Ɛno nti ɔmo de ɔmo ani kyerɛ ene dunkwaw. Ɛno nti ene dunkwaw a ɛbɛn ɔfe ɛna Denkyirafoɔ no wɔ. Sɛ wotwa asuo ɔfe a wobɛhu Denkyirafoɔ yi ɛwɔ hɔ. Ɔmo yɛ amammerɛ bia na Jukwaa deɛ ɔmo nyim firi sɛ ɛhɔ ankasa na ɛyɛ wɔn kuropɔn. Ɔmo afahyɛ a ɔmo frɛ no Odwira. Wɔ afahyɛ nim no ɔmo hyɛ ase firi Jukwaa ansa na ɔmo de abɛwie dunkwaw. Mɛsrɛ sɛ unsubscribe to me YouTube channel na ɔbɛsubscribe. Firi sɛ abakɔsɛm bebree na aha na ɛbɛba. Mede ase sɛ wohwɛ ma berɛ biara.